song ewiase obi tofu a na wafa bi ye nyina nim sɛ ye wo ha ana aban ka sɛ hunting for food and jobs no on ka sɛ sɛbi kwaye mu nko a wɔse wafikyiri a ohwe a wotu ball eguo na woyɛ ho basabasa na abrante ona oyere dodo no kakra fa banchi hyefom fa mako hyefom den a onyankopɔn betu nsupa guso sɛ Ghana asase onyame akye yade ye wa do yi ne ankasa obi betwam ha ne sɛ mensa da fom me dua buru me dua mako me dua nkuruma me dua banchi a ne bebre ani age ebi so timi ka sɛ agyaku na mensa da fom sa no onim ne oka edumre bi a sɛ wankasa no wobɔ ho so na woyɛ bibi nyan kase kura nkamaye asase ya madua so aburi eye mi fie n'echi mi mamlante ne mabawo bi mahihya ha sɛ be me no bɔne sɛ be me ya ha tantantan nti magye ho no wohwɛ wo yi a ɛyɛ obi asase ne me ne bɔhye mfie bebree no wagya ato awɔwɔ ne nneɛma a nkrɔfo ɛyɛ no so migiga na mi sika hanko ho adwuma no ɛkɔ mpem nson ko 7,000 ana mesisi so madoso meshi so de banche ni entosi enti de wasase we mu no kra de je se ma no firibode ne ba no mbeye masum se nye nkunuma ketwa nye ntosi ketwa nya banche ketwa ne metu wo hwe ha banche ɛkɔ ha nyina etra de fefi hu nyina ni fie ne ni nyina ma yefu because to de bia se wo ye eburo no nsa ma chase ya ni eburo ko abota tetatwe bi tatwe adua ne wo ho kama a che se me no mente ampe benko nenso kwan bia so no eburo medi benko ebi be ye dem pe de benko so aya ne mu de me pe de be kama funu ma ase de ka jack me se no hwe eburo ya hwe ende sa aburo na medi ene wo ho sa aso so ti abrante to da abo ho so na panyi ka bieti enka se ebia wo koye fu no waye bone ene yi mejano before baby me ba hwe hwa enya ado kra na aso a ehihya ase na asai banchi die egusu a eno so epegya ne mu mi bubu die mi enyine no na ye denya menye bi eduom menye bi afoto awe nye ni nyina na mekari sika akokura ho na makwakotobi ni guso me to aso mi nwie yo me sha ase ano papa wo hwe me ho na hwe me mpabo a hwe me a ohun se ku ani ankasa e sha ase anopa eye 5:45 ana mtisi efu yi yakobo no nkono mi nwie afi ne mawi ha bi guso a me ye hako ene me buburu papa ni nkuruma o de twene wo beti me nka yo guso se mi bu a ma bi hwe agu yi ene ya efi ura so amene ya yema nkuruma bi ni wo hwe nkuruma nya amene nyinyin a so nsei fi se nkuruma sam kura yidi nti no me de beye nti me guso me bu a na ma bi hwe agu ma ye ma ama pagya de ko fie yachi ha na ma pe baabi a mi ko hwe agu aye na ma hatem ewo a metutu makọ oyem nikanika de be hwi banku pa me se meche anti dedi abana ma yi green koto wom enwa wom sama ya ho wom wole gum a bla jai enti wona men ko wai yi weni jano abana chance ye ko ono so se be ye ko nti se me de ye de me de be ye wani o me ka na me mo o de ma me nwe ho nkyerɛw se me bu a hwe abu ne nyan kasa me hye na me chance nyini afi de esi me ni banku enso me ne nkranfo ne igwefo me no be sie ni mfantofo no banku be ye be so ni fia mo mi chi dom na me mugu me bro no ai mo bi anko ba bia mo ntwimpin hu
me ma o de na so me de mpa beta wachi se de be ya o to da ti bia be ba fu yi so pepe ani ye no yes ah we yi kakre fun se de be ya wo fa wura dodo no an kofi so te ase bia mi yi yo me sa ko wi ma fa ni go nya se mo ne mentina to be here. Na me no bi. Na me di bi su ye banku. Ebi wo okra me di be ye ebrayo ma ye egwemi. O ti ase. Na de be wo pa no so no. Ma ye no mole mpampa. So we make you a thing. Bruni de fitu bi enimu. Bi me ko enka me ye John na bibisi bu na anyin. Hu otwen ba mo ba we di nkwankom. Yeso ko twa ba o nyina na afu abaje se. Ko chancha bia na mo de aba ho. Hwe. Me ja no sa. Hu otwen ba mo ba. Kwankom hwe buru wo ho. Hwe buru wo ho. Bra. Mami papa me nya ba. E bra dane ya dane hu bi o. Ni bibia na ba mu bi tufu. Se bo ho so. Sao best na ye do betim bia efi na nimu da ho nyini nyina na ye be ye flowers sa yedu amako ne do organic I have fertilizer bia ni organic food na maye organic food na maye uhwe body so organic ebru organic enyado organic nkunma na ti organic na ye no nya aye wo hia me ase eje food wonyini da uhwe me hu si ye uhwe me hu si ye nkasa nkasa ana nye ma bia ni wura bia ni sabe odi beba akoko yesi na woni nama wo yesi na nkwada besero de fedu ebru fedu abanchi fedu entus uwia wankasa eso a waputo na wiom wadwa sabe wo bode ana wo bayire
na ana man ka bi ade nwo agusu no abaabare o nsu agusu na akoda ya bra instance ni nyina na omu yiwaye waya ade eyom ne man nyina waya ade waya gboti se obra bu hwirihwiri waya ade kofi waya ade ha bo nso wakoma so board drums waya ade kum waya ade afi bo so da no aso wo so krachatan waya ade na onipadua no onyankopɔ hu sɛ ɔde ma won o hwɛ su yegusu yenwie esi ma hu sɛ habro no asa nyadoa no so apigya ne mu nkuruma de bɛso ha na aso bibiri aso ate egu fam hwɛ ha bibiri aso ate egu fam nanso maama ye etimi be free ha na makɔ manim kakra na maame hwɛ tituo bi bɔ ase ha sɛ de ayɛ kɔ ni na ha bɛsɛ do mu sɛ sha show ketekete paa nanso enya yɛ kɔ saa na ɛsɛ hu sɛ ada sɛ bibi kan no ma ne prod ana sɛ bia enyina awia no yɛ frɛ na bɔsɔ twekwe buru no a kamegya ne ho no yɛ frɛ na bɔsɔ twekwe onyini sɛ bio hɛma wɔ ho mɛde ka ho ɔbɛkɔ banku abusia yaka ne nyinaa esusuadeɛ nanso ɔyida kakra ne fanfa ewura di nyame Sem kutwa minha grava ba ko kran fa o gbe ni famra no ko fo ni fi yes ebe man ga ma wo mo e ma me chia o mo to e me sia tena fichira na wo adan na mframa boni na wotie edi be yafuru na ye be ma semia bra ka che so o be chia wo to ha kai bia makoto no ntwisie mesi die gina o pan chi ha nye no oduro di huni tina possible ni kana brofo say chop yourself clean she say di huni per life ti adibia ebe mama ebe se mayi bia no na matwitwa so se hwe ni mu ti o hwe ni se ya de anya yi no ni we yi afiri na we na nya kwan nya emframa bo se ne se ebo enye se obese ti de o ye ni nyina Kuna waba bejina bosuha vi isa eso hwewu me kire wa biane ye wo ho a ebeju nsem hwe asase ne die me se asase we Ghana asase tutu kota no nkura kwan no na de aduaba show de nsu gu so a onyame be mena fifi yempe we fa de gisi e kramo gisi e krahwit gisi e kra esam gisi e kranwa gisi e kramakuntos intos na ye kra efiri se bokino se na ye kra jeni efiri nije abra afram priest wo northern region wo Ashanti region or Eastern region, the Western region, be a need for Roba. Near Grand Namakasi, as with a Central region. I didn't Anna Yan tea, and Nunti Anna made a metum who as you say. May tie Nipper be a chairman, Abaya president, no, or by a president in Sa. Then, Mrs. Anima winning in her dream. Only Honorable Kennedy on Agya Bemaba. Agya Ablanche, me sight no, a quachiri. To the media, grassy cannon, Minia Hode, and as we know,
ɛwɔ hɔ ɛni no so nyame de ma sɛ mehunu ne ɛyɛ na maka ɛtumi deɛ mekasa kyerɛ mo Ghanafoɔ wɔn yɛnyɛ ne akyi ansa na yakɔpɛ ne hɔ yake so wɔn sɛ ya sɛ kakra bɛdi mi botom am sɛ meyɛ afu a wohwɛ bɛkɔ sɛ na nso nyame yɛ enwuma mede ba latest no ɔsɛ adom wɔ wiem na enya beto abɔnten a ɛyɛ den a adom wɔ wiem no onyame ɛbɛti n'anim ɛde akyerɛ yɛ ni bi nanso yɛ guso yɛ pem so yɛ nwi abrabɔ sɛ yɛ de nkwadaa so aba wiase abusua so wɔ hɔ ɔmo ɛni bi so dae ɛti ɛsɛ yɛ pem kɔ so na yɛyɛ di betimi biara wɔ asase so yɛ guso mi bu omi nie monument Bisa makunu bisa. Yemi paakye nyina nse wohwe makoyi a aso bebre na no yi a Ukraine no Russian to kwai ye ho a kyerɛ na ma ɔmanye adida na man for say enye Ukraine Russia bia fit na odi no we na Ghana unya na ha anwa bebrebe no unya na ha esam na de ya pa no unya na ha nkwala bia na omu di no unya na ha America mpo omo ho kyere omo ma omo de Air Force plane na ko Vietnam ko fa nkwada bia eba ne se ya ya de na nso onyame di bie wo so wani ama wadwen se ade na wo so wasase na wo ne bebre no wutimi bie wo de na ko pass oye na bi ba ho ankyere eti yen think it twice yen nyinem kwa akiri na yenye di betimi bia ye won sase wa ko sire mo ahwen sase egu kwa ko ayi a ye ka ne sen a dodu wan mo ne ade ahwen sase egu ho ko achimma mo he forest kese na oba santimamu a ede buburu jaa na ko western wa ko hwe western nia ne ma efiri western central so hwe nia ne efiri ho ba atomoni ade nyina aproba udua ne central de adentina yentimi nye bibi ukọ igwe ma ubenya nyema bebre adentina yentimi nye bibi misremo venanti ani mabawa Oma ye ninye se ya betra nkran ni kumase eni nkura kese di nam niema nkoya yenti ye ni hwefie kwasere na nanom ye ma ame no mo ma ye baby kaka ni amfisha asese ye de ye adua no bai bompa ye ne ye de nyankopon ebe ye wo bisade am o ma won na kom so da
ɛne ma no pagya no mu a awoyɛ so a bosome enum nsia pɛ na obi biara ahyɛ ase ayɛ a ɔbankye nyinaa na wotu yɛwɔ bosome nsia deɛ ɔwɔ ne yɛwɔ afedeɛ wɔ wopɛ agya na afe anaa bi afedeɛ wopagya yɛdu ase ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ gari buo nyagorɔ bankye mmɔre ɛnyɛ agorɔ ɛnɛ nkasa bankye no wɔ bi kura na awɔ no dodo a mpanimfoɔ ne adwumayɛfoɔ ɛba bɛtɔ ɛde kɔkɔyɛ ade foforɔ so ɛsa aboɔ nipa abrabɔ nti wɔn yɛ ne ne piayɛ ho me dan akyi kɛkɛ wɔ efie n'akyi mewɔ amango wɔ ha apple ne ade nyinaa wɔ ha pear wɔ ha guava wɔ ha besisi a kyɛ sɛ ha no ha no ama yɛ n'afuo no ɛyɛ kakra mede ha so bɛkyerɛ mo ɛyɛ kakra na mede hɔ bɛkyerɛ mo nso yɛ barbecue garden wokɔ abirikyi ɛsɛ barbecue garden ɛsɛ hɔ na agya sɛde nye da bia na mbɛhyehyɛ dɛm ɔnam fufuo bi ba wo nkyɛn a wobɛtumi sɛde mototo aburowie mototo nam bi wi kakra nti wohwɛ fish pond nyina wɔ hɔ a yɛawi a yɛde nam ɛba bɛgu nti obi ba nkyɛn ne kɔɔdɔ a wakye bi mode ato apa so motetere na motie nim kakrakra mframa papa ɛfa mo ho ɛyɛ good oxygen ɛna ɛbɛfa mo ho ɔsi yɛn nyinaa ɛprotɛte ɛma nnipa w'ahoɔden yɛ de ɛkɔ so nti mesrɛ mo ɛyɛ a montie deɛ meka no na me deɛ ɛyɛ nko ara na meka sɛbe menyɛ nyame yɛde bɔyɛ ni nanso so no ɛtɔ da a adeɛ bɛsɛ mi nua no me kɔ fie do mempɛ adeɛ a ɛde ne nua bɛkɔ kirikyi no bɛtu wo ho mfo wofa ɛyɛ ma wa woamfa ɛyɛ ma wa nkasa mebɛbu aburu ndu wie a makɔ yi aso dɔsɔɔ meba abɛkye nti wie a mede bɛba abɛkyerɛ mo mbu aburu wie na mentwa nanan mu no mfiri hɔ fi sɛ woma ne si hɔ a ɛbɛhyɛ makuo no ne ade nso nti na ama makuo no bi no ayɛ nketenkete bat ɛso wɔanya adagye andenden wei no ahyɛ ne so tɔ ho nti sɛ aburo no ɛnyini saa no ɛmfa ma bio a ne wɔtwe ɛhwɛ si hɔ na wei no anya kwan ayɛ de ɔbɛyɛ yɛnya ade a nka si hɔ a na wei no anya kwan ɛgyagya ne ho ayɛ de ɔpɛ sɛ wɔyɛ bi yɛ maame mu bɛka sɛ makuhwam aso dɔsɔɔ ɛsohwɛ ne dua ne sia no a kakraa bi o kakraa bi so sɛdeɛ asi aso no metete bunu no nyina fi sɛ hyetɔ so wɔ hɔ tete no nyinaa na afeya pɛ na mehyɛ aseɛ ne yɛahyɛ aseɛ duadua bɔɔdeɛ deɛ ba mamfa saa nneɛma bi no mu anka ho nti afeya na mehyɛ aseɛ nti nyame yɛ adom a na ɔme yɛ ahoɔden ma yɛ nkwa a na si ade ɛnyɛ asɛm ketewa bɛdua papapapapa mako a ɛwɔ ade yɛ so nyɛ mako ketewa a wokɔ a mede ba bɛkyerɛ wo woankasa mmaa no wokɔ dwom ne aboa ne sɛ yɛde gye wo sɛn nti ade ne wo nnua bi wowɔ fie no a sɛbe woyɛ hɔ tantantan no wode flowers nko a flowers ɛmma wo hwee flowers ɛmma wo hwee aha no mbɛ me fie a ne madua flowers bebree gye bia nkanka bi na mse me daabi mebubu flowers no nyinaa ɛne mede ɛyi kra si a makɔsi wɔ ɛbɛboa ɛnɛ mete so mfa soɔ flowers no fine obi nkyerɛ abɔfra nyame deɛ ne nso so ɔda ne sɛ mfasuo bi ani so a kakra bi a no wayɛ ebi dua no a bɛma mframa no mmom hwɛ mako wɔ so nya agro mako no wɔ so megu so kɔtete ne nso so no mede hwɛ mako a ɛwɔ so ne nsɛm ayɛ ma nti mako a ɛwɔ so mesa akɔ akɔtete bi aka ne mu aso dɔsɔ afikyire ma komponi na kwaye afikyire ma komponi na kwaye
Say aye. You made me there. You go past one. And they are no sweeter than that. Maybe I did with me. So my boy, you know, more chamber mobile wedding for okay. I'll both say touchy. You never call Benku business, Pamper business. That's all. Let them pamper. Bad bemo. My baby, I can give.
John Koba. You go so. See, my finish mechi. I feel me back. You know. What you do ye? You know. I mean, you can't pay your room for me. I am my hey. Some people are so I said before. Yeah, man, I just said, "I'm fine." I'm before. Chance here. I just think my cool answer. You look around the boss one. When you ask, actually, so when you need it. Had the enemy. Yes, I hope it's see, I know. After these are as far as the said, yeah. No, soon time do. Never, no, so. When you hope and not say. Yeah, fine. Yeah, I said, the show. When to me and
Aí no ruim de, eu vou pegar. Agya, if you are so hard or so, it's a ton of particular. And I grew on as I soon ever the 200. Yeah, when I ask for maybe that's what I say you let me know. Namini ho. Minu aso obi antimi ma ha. Se de se me yen se minu obi betimi abanti. Se de be ya me ba ne ense yesa de ya na mabregu. Eti uhwe makoya. Efichire mako. Eni kwa yemu de nyina eni pe. Efichire mako.
Emma moton ade. Ye de mako we badwa so a. Say na ti a wonto. Obeto. Mako bi kunu mako bi. Di ni an say ya. Obeto. Eti. Ku ya juma ne de. Mene je ho pa. Me matna kwa yimu den. Ku ya juma de. Ben ya ko. Friend say I'm a momentum. Yeah, momentum. When you see Bua, you you practice 3 days. And I said, Bua, let me do her. Met me at Jima Home, and I said, Met was so I am in a bed. And me, yes, will be to come at that. And check, I'm not there. Now, what to be? At the phone to about the room. Oh, nothing. A pet is so dear. The dear baby. Yet, and also Sadie, my dear baby, over a view. If we are not to a good, any better enough. I wouldn't make them. Koba power kwano no matter to me. We do an amid my electricity at Kwame after budget. And that used to be Papa. Buddha, Buddha, me and my brew. From Fubru. Buddha. And every remember, thank you. Okay, neighbor.